abusua ya mamu nyina jo ya me ho akwaba French ni be ka kire se soleil bienvenue bon écoutez mademoiselle free samre ya kopem se nondu eni akire ebebode the friend no Nsem Sisi and I will kind of say ye Kwasi Joshua Afriko kwa you could have fetch a new doma koto kronkwan Ochiame kwasi ni mo kwegiri so your man here chiame proper e would master #1 traditional council if I chofia mo Sompa TV Sompa TV Ghana YouTube senior no juma the traditional radio Sompa 98.9 FM and our Facebook we are singing a heaven kwa and on him live or show me our home because or no and album in team enemy radio any group no by I mean also for emisa also for class as you can I mean I'm for the new generation church of guys for penny founder leader general overseer apostle Francis Mensah on the Revelation Church, Bishop Dr. Agwasichireme, Bishop James Walker, Assemblies of God, former Superintendent John Felix Yeboah. Amenchia the Gianna Chachus Das. Transformation for you now, what to say? Amenchia a Buddhi for you now, Hindu for you now, and Kramo for you now. Amenchia by phone na hima madam for no wadi finchia edu ensia na me ya adomo abosume a ye besibine da toso edu ensia aye aboajewa birthday na me ya adomo a meko eye tepankuro bi ase ho na ebedi no enkwa na metimi kwa by phone na hima wo mo birthday ekwanso a mididi bompa ye gusu na madi above K and enemy ko wiase nyina tintan fidi a meka kire wo anche abosonfo e wobono ene hafo mantama pape komfo anche nsu atre botene anto anyama ko no anabi mo nso sese e na napoku na abosonfo na oche ache ya wo mo anga menche ahwan obia ni gidi ode ba wiase abosomfo no wo mu wonsuom asofo mu bo asu amukọ asuom ko bo asu endu ko asu tanom na ko bo asu se onsakra asu tano gina ho hwew osi ye yanom abosomfo nkwasiafo na ogina ho a obo obi asi ma menchi ya no wate asu tano onso memo adwo amenchi asu pam asu kura berekum ahanyamu Amenchi akromfo a wo ewobona hafumantama nyina nyamintua mu nyina ka according to munyum amoyo ana mafutu semno mema eye aja Abraham aba na nsem ni nyina kwakoye religious na mpacho fa paper ne pen chiro quotation weto ho chiro Luke 10:17 to ho and na me dey mafutisam natural Exodus 32:30 afeo wi a twe Job etire du na yimu du ensia na fa safani aka ho me quotation ne mafutuo no beza me ka kire wo say emfoni nto sofo ntimi fa nko heaven. It's not true. Lead me to heaven. Lead me to the gate. Lead me to wine obwa. Na Bible mu Mose efum nyankopon. Na de nyame de ye Mose no. Nya asem ketwa. Mose ofum nyame. Mose na o leading crofo so omko Canaan no. Ofum nyame. Na de nyame de ye Mose no. Na nya asem ketwa. Enti se na wo de wani ato sofo so a sofo panin bi wo Ghana ha. Asọrin de sẹ́yìn revel the almost official free game de sẹ́yìn new sọfọ bu achi na me fa na currency ye on she free game resurrection
Me nka mo yaw. Me kire wo say. Ono mpo ehye fridge mu. Na we. Nje se na do wani atoro so say ina sofo bu achi nyame, sofo bu achi nyame, me nyankopon a. He, time awuo ba na sofo bu achi gina yin. No he wuo say ya na wuo time ni say ya na odne koy. Sofo bu achi ya ehye fridge mu. Ya man supporter 5 cedis, singlet 5 cedis. Coat wa kase ne yamfo ba kokora nhye no. Kohwe abrosan ya papa ya sumde agu kumase asentimental mu. Mortuary na ohye no. Ye ni pastoral mortuary, ye ni presidential mortuary, ye ni VVIP. Bodani bi aka born na ano no. Baabi a sofo bu akyehye no. Se mortuary man de ne kwahya wa nya afi no obeka se now ye founder and leader wo. Chance da ha fa ne hye ho. ABTS brekum apreku. O hye fridge mu. O hye fridge mu. Sika ben pa nanka aduro ben na doctor tworo se yemfa nkoma ABTS a nka wonya hwe oti ye bo a on de kro hye fridge mu o hye fom ya dua no busa ho se ne doctor ne lawyers aduro samuka senka yade no lawyers no ne oni ne lawyers mfa yade no nkokoto a nka obetima ha lawyer for 30 every day lawyer. But time we be gina of oti ye bo a ho no ne sika wu na japade wu ne bibie timi anyene nkwa ni gina e vanity oti ye bo ampa wu apreku wawu ABTS obi otimi si quarters osi kuro anya fie osi kuro community na odi ache na ni party no no so etua on light bay ene wo motal bay ma no onumpo ewu afa no utimu dindin se yadro watiti efu ho wahu capital estate ya papa capital owen o shefom monko ba bi o musie ne hwese ofifiri a enso board bi o mu di si ni nche ho na champion bi esi ni nche ho no e champion na fifiri anyini akata amu no so ede ani bebrebe de ntia mama koma abasa ne se enne me hyeda court won high court na me ko gina ho me gina borosane so hwe kase eguo na ko be ete ena me wura court dan mu ho ena case number 2244/5 the republic versus Kofi Agyenim Boatin 2244 the African Kofi Agyenim Boatin a case number hwan assassin da hwan no oso ye ne dia na we na me do Nyankopon my lord assassin me na Kofi Osumasi na de mam 1942 satan na Kofi Agyenim kuno tete na me gina na me si ye awrade na hina mode ne emekwi obi tifi obaka se nana nkasa na nsemfu ahin sa wadi ade obi bedi wade trotroketation ne to afima me fanka bo we ntwa mu na me ne Abraham ni nkomo yenu ya baabi owo abisim nkrankrum area ho na ye frɛ no Edna Tachiwa o abisim o say ne baba bi ye frɛ no Margaret Amponsa wadi be mfinhia dumiensa ekodu 9 na no benada be se no 9 Margaret efrifie omso nkoto semina wo se de emfambra saadi o she straight dress black na oyobi a ojeje kakra bonada no no nan ya omsoma akora ne se onkonkoto semina wo se saadi mra no bepeme nne ya wada de okochi fie den akora ne huni fie kwan wayira 13 years de o ma mene so wa nti opeke ne ma me form de otin so kufu bese o stature ongui vai ongui fana bra o ma me fiera se in case mpo mfunso na aba na mranti on bad na kwa akohye baabi a wahu a bebo yamane antisa na se wo mu duedue na posifo be hu so hye ha o criminal code na ye frade be conspiracy and abetment of crime wabo abone e be chewo so hye baabi hu asem na me ka wo abrantie
Your friend brofo be kidnapping. So if you send who ya wakono na na kwahye baabi a de wayo no eye fa ne brefie menka se wawu nti a meka ne positive not ase o konso o ma me kire se one ne nkoye onidi natem o papa mpo wa burukiri nyame adom sika ofie nti be serewo abesimfo mo no mudin nye de dada mudin enye de dada se wahwe a wa utati nsem sisi no be bosumi ni kakra ni ekona bosumi mienu ni se wahwe a akwara na abafike hwe so obenya na akwara na enka wo mu kokunu na wo twi ni mogya no aya besinkwa no so ha ni be yi ni picture akere sisi ya ena na anu ada nipa dobone ne mma na nka wo mu kwachi wo maku wo mu no eno so Alaska Junction hwa akọ ba bi a yedentefo no eho anyame nko a nka mo chi akora ba akokun no na wotwe miensa ne wo mo gi akora ba akoto eye hospital ye wo eye SDA ammo ma ba so wo mo ya ade eno so na wotwe miensa ne akwara ba akosa wo mo kọ yire na sabu ko no mo twe ni mogya wo eno so wo mo twe ni mogya eno so Alaska Junction hwa maka kire mo se abrante na esusu se otwetwa nipa hye fridge ma okun na friend Richard no eye cartel eye kaba wo ma kire the suspect ato no so se eye no kura se on na twetwa nipa hye fridge mu na wo mugusu asem no wokoto ye ni adanse enti ye ka bi na enye ono nko na kum nipa no eye kuo eye community enti wo mo wa around ko Facebook akora na da ho no me ka na mama information na mama graphic na mama audio we akwara ba ya bosumi mienu na ebei ye kwatwe ni mogya ewo eye ba bi omkotwe no ena omko jade to Catholic University kwan no so ho omko fa no na waye nyunu nearly na wawu na watwe miensa pepepe ena ankora mienu so betena ha ene so Alaska Junction wo mu ko school ena obi tan wo si taxi mi ba sata na nsuo nto na menim de ba ye nti akora no timi bie pono no edwane ye se wo ma tikam no soso wa cheme wo ma nim huja fufuse kafu bonin kwa ena na no so ba ko so wo mo gene to SD wa nyame adom wo mo nyuma panti wo matuma hwe na ama na so da enen so yenkwati wo se akwada ba ya 13 years o ma me so ne so onkoto ade wo provision store enfamra enen so free brother no bepem ne no yenhu akwada 14 years no akwada virgin fo nko so na mo pe wo mo na akwada ti domase onye adwuma wakoto ka 1.8 billion otim na himfo wo domase to na mo hwe no aya o yes kama se ochiche nkrofo afi wadu Sunyani municipal ha obechi nkora ma ya na afi se ne toto no nya bi obeba odomase ho kuduna virgin hu eden wo hosa no mesramo ongui enti wo abeti akora no mpopo bi ya no obetimi ama Sompa FM fo ya so ate afi mameni agya Abraham eni enkomo miwi a nna nsem ogu ho no ya de bebrel Dr. Majo Mira meje usunana Edem die. Edem. Ayi be say me dem. Hello try to test mark. Motemenka. Okay. Edem. Aja Abraham ho ye. Mira nyame adom ene ompa ebo yehu agusi krukra. Anese fu egu Aja Abraham Herbal Center omu nyina ho ye. Nyakopo adom nana. Amenchia Shanton of Shanton Classic. Osia na ni je teaching no ho. Especially we ya na wa chedro. We ya na wa chedro no. Ono so de nyame ya. Shanton e ton chepa. On ton chepa papa o 18 ho. Yes. Shanton ton che. O kana intentema wa no be fo. Shanton e ton che. Aso be ko tintin Shanton ton che. Shanton twencha wa hu ya. O be kan de yen. Yes. Na adwuma mboko de nana yehu adom bibia hihye na no ye di nkomofa eye osunu kuntunu yes ene ye kasa so fa eye prostate enlargement prostate cancer na madam fu bi se mu musa se okay ne yire ewo ho abonsina no fo no mu aka ne pe
na emu no ase emu sane no yeah na osimi musa o se afutu ho yes nana afutu bebre ho ebe ya ma oba bia se empo onti bibia wo no fuma obema oni abre na every 6 months bia said the omkana no be kwakwe wo no fumu screening every 6 months bia ane obekwa ma omaye no funu screening screening hwe bibia anima ebema wakoto aso aye ni awoye okay sensu so se yare bi na ebobo ba ene de na hospital me believe o mo pa o mutimi so anu ntente okay enti se o ye oba na wo no fo na no unim se breast cancer ye ka ho asemi kra mema bi kra nya bi o ne na ni breast oh be bi de obi aba me ho a ne de na breast cancer but hardly say omota ba me ka say if he says 30 age me nipa be 2 pe mema 2 pe na nya breast cancer yes o mo de ba ye no ono ma di kan de akọ other hospital mo ma confirm say cancer enti uye oba dia na said de yenso mema no nana be ma bia wadi 35 years ikobia wapomu de ma no hia o but ade ba ko so ma wani ko pa nana your prostate no yes okay oka obi ntiase ba ye mpani mfie so no na ebeti de ye kan ase said de me kan prostate ne kese enso kra nse na adwe ba ne djuma die di no very very sensitive okay enti se yare bi bamu a enye sesie ye benivo senya da obeto ebo etwa sufra no yes na mpafi besi wo enti ahyase ne de ebeye wayi kakra but so ye mistake na se cancer binya bam we mistake na enya ye enlarge a utira nyi ya intimi nsan ma ne normal state ni bio enti die enti a unika mbo wo ban na ompe enoma bi te se efre aba pumpkin seed a very powerful for ye mema yeah ena bema bia opese obo prostate ho ba nke se utadi rere nkwan yes ba na ye mi se won se mpendo do se na ye ma yire mo ye bi mai na yire rere nkwan no de ntia ya na ensa wo he enye ma nyina ne nimi oh eno de oyi ma tensi ho a e bi emutu pe rere nkwan ti DC bi ja na yire e wo bra afo o de nchini gu nkwan ya no afre ante Matthew. Oh, okay. Auntie, manum. Na ne ba onso na fa abom ma se auntie abom ma wele na hwiegu. Oh, tira. That is a reverend kwan. Yes, reverend. Yeah. Nana, I think the year I stand for correction with the date, but it's around the year 1954 thereabouts. If we are seeing in Japan a topic hypertension. Ene sa diabetes abai pumpkin seed ya efre no mo de titi efre aba no yes efre na nkasa no yes ni die no be mi se on sa nana why na she de ko di dwapa se me koto efre na mba ya o mabai so ka chen se okodwa no nto frɛ mbrawa o se na odi entete kwa nsem no o ye local pa ba be ma bia se odi efre ene rewre nkwan week we de want me kra week bia ajo ba cho so wati yem popu bi mai ne yindi o men kan kire me yire yes rewre nkwan na de doctor de se rewre nkwan no one we se mba no dodo na anim ye na ne yansusu ena for ehun nam no gisa wo de bia kotodwe ene akoko coastal de no troponia na no mfa gisa eyi nankwase de no sa pepe na wo de salmon kakra awo sa nkwan ye kire nkwan yo pe no ka wa wo mu ono ode no hunti aben nkwan pomfa no ana sa esaya de pa is very powerful prostate yes ebo your prostate in wajuma na sanso boa ma blood pressure yes na say ya duro on say ntina na de bia na me prefer say nipa hu ni also wudie okay na ensa oyade rather than say obekwa kono ma edo say ensa oyade ana Joshua mpacho na me ya domo a if next week kode e be rere nkwa na da bi ana nka e pay ne besa somebody pay pa na me wi akire na menya 50 60 na mkosa prostate dia ana enye me da bia ma adwa ya reverend nkwa na me free ba dem di bedi mo so utim didi mo oh yes utim didi fufu utim didi katakwan efensan banku obi kra de benum koko ensere no problem le here na be ru system no sa pepe oh ajana watch ya de reverend nkwa de ye ma ye mema oba nso di a onso sa eno nso babat ye shada say mema na ye ni na emo ye prostate no ho ban nana be ma bia ma woni nko prostate ho ade ba kwa me de e wo mi se honam akwa ni nyina ba bia hia but ade ba kwa ya no se waye mre
Say the David can say rather to me ntwe no me nkokra brim. Onkokra brim wa yemre. Na yade sen take wana na eya. Me se uhun se de ye hye mema no rubber. Ade bia no eya sensa. E makwa wo so eya de. But say the rubber no so hye bema or breye. Utimi so fa. Yes. Na ebi kro on beba no rubber ni timi nane. Na ka. Ne bema no eyi no. Rubber na hye wa tam na so de ko no ye mistake na e pa ho a. Ebi mu de timi nane. Nane mixe o muni pedua no. Di nana. Enye wu ana wu. Yes, nti da bia mesre mema no. Onye nneoma bia ebeka o prostate no. Na mo emrante na mempese mebo saa nsa kroni din. Ba bibi de 55 menka de to aso no mo munim. Na mo de den dia mix. Nana. O yes anyina o ma blood and pressure. Na enu achi o kidney nso so etwen o. Nana so what you say? Kidney mperofu. Oh, system no ya me design ne say kidney say nana oni ma dia kidney pepper kese. Water hygienic. Nsuo hygienic because onu nsuo na odidi ye. Kidney na dia hia ye sodium ebeba ne normal, ebe hia chloride ebeba ne normal, ebe hia potassium ebeba no but ebro so a kidney so be senya problem. And ade ba kon e kidney so no say sa kidney aduane a memra wonyare ana adura ode mana tama na kidney ya de nim no eboa no ya de bam na ode sa de mana wompe kidney si ahwehwe ni mu papa kidney ahwehwe doctor eti wo me ahwe ye ni paduane ye yes dinana meda ose ene akonya ode ma na menchi obibia sabre otie Sompa 98.9 FM eradia sumdwe nka obibiara na Poku jumadie kese one na pamfo eya na Dr. Abraham Herbal Center mabe PM eye Nsem P nana meboa Nsem Sisi yes Nsem Sisi yes we Nsem Sisi nana Poku ne na pamfo tie dwam na modaroma manya kwanya me ne mo betwetwe nko mesro se enene first time autia Dr. Abraham Herbal Center ye wo Sunyani Crodium ayo estate ye be apostolic asoridan no Oba Dr. Abraham Herbal Center jumadi edi no ho ne se yeden haba ma broni be kan se herbal well prepared and undiluted herbal medicine yemfa chemicals biam frame a eni nsunsun so bia boni ewo nipadua no so na yede aye aduro na yede ma nipa nom edi nya na yaresa na wanya pomudin etimi de aye adwumaden ede ahye yeho anya animonyam enti se oti ona yade bi di unya oti ona yade bi ne wo edi asie oti ona yade nti enipa esro yade nti ontimi ne ye nko kane na nka ompo na okọ behwe abusuafo but ne yade ama waye mobo yade ama wakadem ma meni kan fa adesrede we nto ye na tiefu anim se uye obi a sebe yarefo bi wo nchen a wo hwe na mesro se 1 obeta akoso anya sympathy na wanya compassion ehumobro empathy ede ama nipa no na ewiase obi nim jonku a ade beche so enye nipa ne pene se oda ho no oyare na mobo no ho ka na sebe ontimi mpo nsore nya ne ho hwe na emmom eye wiase abrabo enti se ne na ono mom na yare a kwanya sabia obetimi afa so aboa no se ye mpaebo kwanso se ya rechikire kwanso se ye sika kwanso no ene wadaje misra fabo no na demo a wonso oye sane nyina na yehoa ehwe wo nyuma pa no so ehira na wabɔ wonso wo ban afiri yarwa nti mo ba mu ewo sebe oyarefo bia wo hwe no se ye wo maame se ye wo papa se ye wo nua empo onye obusuani but ohwe ahunhihia ni yade a nipa na esina mu na se oboa na Awurade nso nhye wo dene na oma ne a wo hwe no wo nipa no ho bia no Awurade ma unya homo na tokoso ye na eho reward ewo ho Dr. Abraham Herbal Center and our TNK ewo Radio Kesi Sompa 98.9 MHz Nsem Sisi program so na muti na ebia o ma ye nchenda mamemmo enoma ba kumienu so asafo Awurade na me sutimisa yade na edikan hepatitis B enkrofo bebre anya some negative perception within their mind say and hepatitis B eni adro 1 the cancer no so say hepatitis B no brebomu yade obi anya bi yaka kire no nanso onim se de ho nsunsanso atie ni nti onye na adwempo se
o tu ho anamo mesrew tie na hye no so say hepatitis B one of the deadly diseases atu atese wo system no mu sesie ya me no wo kasai enti se wo ye obi a wonya bi a mesrew de obe ne so obekwa koye test na se onni bi a kwan obefa so abo ho ban ne say o vaccine bi o every month bi obekwa koje for 3 months month bi obekwa baako month bi obekwa baako ato aso 3 ebasa wabo ho ban so obi ewo bi na ono no koda wonya bi obi mfifire kan wa wonya bi nenso so se wankobo ho ban na se yade ne kyewa na mwa na betena obrebom o metimi abobo obrebom ntokru na ama obre won se brebom so na the second largest organ in our system and se yade bi affect na definitely e kan one of the sensitive organs bi to say a kidney. So what you say nti obi onya abrebom yade bia oni kidney problem ana kidney infections ana kidney failure ana kidney problem eni wo twa kapa etimesrew entrance ma hepatitis B nti no emra yehu adema wa asasi sunsun ye na nso wabu aketema kwa agya mesrew bra Dr. Bram Herbal Center na ye ma wadura ebetu ase obi se mo betena radio so a mo be kan de na nso ye bekom na ntisa odofo enokre nanso the fact say call Dr. Glengblen ho na oma wadura o de na nko no doesn't mean say oba Dr. Bram Herbal Center wa ntisa ti na hye no so say meje me hu die ahobrase kwanso na minim adura yehu ade adom nti meto ho nchia me se oba na me ma waduro na sankwa o jeto aso miensa na wahu any positive changes within your system bra beji usika manfa mawa Sompa FM ye wo night market bra na beka chiro mo obi se hepatitis B near do municipal hospital disease control office okwa so hwe Mrs. Abigail Mensa o nurse ni kese ewo ho na ni nua ko school KNUST ano was a problem ni bia hepatitis B ne na se tatai which means a can kidney e ma na frushe which means ne brebo na ye enlarge asidan kan yeho nyankopon enne ne ho ato from for almost 3 years ago they say oye adwuma yi ni liver Ghana matumra chesi enti so obi ka se hepatitis B ni adura yen de yen hye wo se chinchina bra ne mu minim se de ne mra so se yeho afa yen so sane ade ne de achinyegye no onje ni bebre ne mo betu na no aba enye hepatitis B nko yade a eruade fa yen so san edoso nenso ebre ne adaje nti gime number yi na ode frɛ me ma mini kan na atiefo ase obi wo ma me nchen da nenso ote me nka ode me number no mo bi eruade asomje nka na ommo nso ho ban free ade on so fa Dr. Bram Herbal Center number ni cheche na eruade be shira 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0242 76 48 35 0242 76 48 35 0242 76 48 35 yes Sompa 98.9 FM Nsem Sisi program and Poku Piesie for Semche the commander of the airwaves enkrasefo nyina ye chiamia okan asemai ni program na Dr. Bram Herbal Center ya be pima no mo twetwen komo no o hwe ya kira kwan ye estate ya be apostolic asori dan no sanso na o kumase ya wo hwi Presby School Junction sanso na Accra ye wo Dakoman Abrewana na sport tema community 8 nso ye obi wo sanso na okoforidia ene tadi takrade market circle o dia ne se obeje number e bia na ohwe mo Facebook na wafreye na waka baby a wo na ya direct but Sunyani Krodio ma de ye wo estate ye be apostolic asori na say wo brotherhood asonda na chipe yes e bia obeyem from so ba ko ene say eja Abraham amome ya de so ntimi hwa oni wado me asma ya di me so achi ulcer ya di minim any type of ulcer whether peptic ulcer or any minim media ne se fabra na enchiato kwanso me ma wadro
na so hwe e ma no so a fibroid edi munya ama fallopian tube no anya blockage ama sebe awode ni mu enna ho nti no ama ovulation na se de wusi to enkosua no enkoyi ama oni ukunu da ensuo ni nyina ba mesrew tutu na mobra me agya Abraham me wo fibroid adrumi no amede mama tiefo 1 uni masa memma ode ebepia ba physical ama odi wani ehunu obi beka se ya bibidro tiasie me ka se ya bibidro ampa choje me so tiasie ya bibidro tiasie me se uni masa less than 1 month santo beka se 1 mu me de be ma obenumbi obesabi me se ebepia ba physical odi wani behu na wadi ho adanse na odi bia wantina kurase te se agya Abraham nti wuni masa yes na wa wuni masa no odi de obenum aduro no for 3 months and the men kan na da 3 months na obenum no na odi en ebenane enu nti emfa wa no meka nkyere me so fibroid ko any lab baby te se nana H lab ana any laboratory bia any recognized lab na odi ko na fabra empanimfo se achinje nti na ekum sonkronsu a na yehwehwe enhwa akoma otimpopo baby a wakọ no yese omo nya ade de onum betimi na omo ye no na esona nanse opayabo na esona nanse a otete brofre omo ne wanto nchia senka omo ne oto nchia nka kakra wa na ode koye na ankem megimi hudi na minim yehu onyankopon ado ode adom me na sunkununku a ofri nkranza nkwa aben na kire machiri okọ nkranza nkwa aben a me na the year 80s and 90s one of the best traditional herbal practitioners anowo nana sunkununku oyeme nana ankasa ona ye adwuma no na me papa kwa kugusu beto aso na me nne adura akokra me so eye fie adwuma enye me na me bese no because minim say wiase abrabo aye boy the law of karma works in every aspect of our life enti say stroke na wode ba me feel say ma do no ntimi a me medada onje usika nkodi because no matter what ade bi ebe no owie ya sibia no ebebu wante nti wo ya ade a di kan bisa ho se de praise before nyom no kan di kan bisa ho se ni ami ye eye Yesu fe ana enti na da nipa bia ansa na obeda no ye frɛ bibi retrospection sa retrospection ne se ubebu nkompa ahwe wachi da mu na osori nyina ba bia okoye ni awoye kasa okan ade bia any activities awoye bia kakai na sha se bu ho atense de woye ye no de na ye papa de papa no bo ho abaso de enye no yi ho aten ye yes ade na ebe ma yakoma suro Yehowa enti wiase de ye nim se ye ntimi no ye nji hu sika nida na ye nim se ebe timi no na Yehowa de ho adu ama de na oto nchia na minim se wo mo mmra so se Yehowa fa mi so se wo ya de on beji number 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0242 76 48 35 0242 76 48 35 aha Sompa 98.9 FM Nsem Sisi program anana Poku Piesie fa semche enche na Accra ebegina konwa na mensoso makọ se ohwe ya kira kwa your estate ya ben apostolic asoridan tie na hye no so se yade bi wo wiase ewo aduru ba menka se me wo yade ni nyina no aduru na mum kakra maboso yi ene ne amintimi mmooso no wo de wo frɛ me na ka ho asem kyerɛ me na yebetimi a ye no oba ubetwa card na waye test na ya hu yade no na ya ma ho adu ba me sorry akọ na mo hye no so na time fa show tim say hepatitis B ewo adu na wo se woni adu ronko test no na se nipa no obi a onfa mra me ne no nto nche opekra ma ni kan ba me ho ansa onfa radio station na onfa mekire na Poku na ode omra na me ma na adu ba tie me adu no enye 1 month na metim de asa enye 2 months the least from 2 to 3 months obi kra no 4 months 5 months the can fire no 2 3 me medada Jimmy number the last one 0 man so amopa wo no
bibi na esi kwan mema na monya ayospemia a low sperm count for momra na me momodru mo nso so a enam ya de adokro mo no momra na momeji adu sebe am prostate no enye enlarge 0241 14 52 33 0242 76 48 35 0242 76 48 35 Eradi asumje nko bibia sema no fom ya momfanche me na bibia. Abusia Eja Abraham eni nani di enkomo no ko Facebook na taxi driver bi oyade bi enne na nyame anim ni ade a taxi driver no eye no osofo ntwi e wo hamem na bompaye kase pa ama no sa taxi driver a wada sora no papa no nan ne fa no num na obi afro ne car na wagya polythene bag wom odwa polythene bag ni mu a abusia ko Facebook sika na me cheke ne saa no na taxi driver no dwa polythene bag ni mu a sika poly nei baby a oman ene nkrofo bi aye oman na wanya 50 million equal 60 million na taxi driver yi e de aba Sompa FM say mafa polythene bag bi e wo mekam na mehwe mu niska wom tipacho mo na so obia wafa car registration number say na ofa ne ha say no sikera bedi Sompa FM pacho omra say na mami ya woti hwei wakwa akwaje wo mo busia bi a wo mu chesi wo mu okurum ha sama ka kire mo de mu hu kura mai ene ho nkomo na ibedie mo mo ni na ho sofo ntwise mo ni enna ho na no gia na bae no kan na no so am friend spiritualist na promise o ka kire me se bosia yemro bosia kwa usi yemro bosia kwa obi atene kam oni office oni location oni hwe o se bra beje bosia na wagina nkwanta nas no de bosia na mon obi nso wo office unnim ba bi obi ari ni sika faaye me se wo pebosia ko Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union Satku a happy family ote adenti obi bo bosia o se fa oka ene ofie no wajapade bra besia no kire se untimi ntua nti wo yeden ya oka ne bekam taxi driver no poni din po de sen Mike won Junior ofri wawasia na Junior nyaminshira na me sure say akoda wenti na me sure say maame ne hu ni sika no because maame na sika no ye ne dia no on net wo pajo ko Facebook driver ni ne gina ho na ha your friend Junior driver ni driver we na nimre sika and nyami be shira no akwada mu no maame net ho no akwada no nya ni buso memiensa akwada wakogye bosia ode eto no enam saa eye kita school boys bi na ade otena ka ma no bosia no ho adwendwene nti ye taata no wanya kakra de ko bosia no ho adwendwene nti kakra na wanya no wasen agya no wakam nenka wo be no madura u by all means saa bosia fon ka de o de be ye wo no ade o mutim kose ye wo nkwan nyina ano fie Precalic University wo ambi o ye choba wo mu kose ne nkwan si wo mu ka kuma bi asedwe ba shu token no wo mu sie nkwan no wo sie banku no adanya odeka ontuae na wo de ma egina nkrofo so na brada adanya wa beje bosia e wa hanti ontua taxi driver we nyame nhira no on e wo Facebook no abusua kɔ hwɛ like na hye na na obi kɔ first ka e wo enkran wiase nyina hu ye 50 million ne ba bia Ghana eduri 50 million 5,000 Ghana cedis almost now the aba say monya announcement say obi a wafa me taxi bia car registration number say no me ba cho omra magi ni sika hwe e na order na se no oba ma me ne ba na owu osu ose awurade mawuo wasuo ma na ni nyina ase ni kuna wu no adan a wakogye bosia na wanya kakra ode kwa kotua bosia na mse kakra de wo hem kakra no kura na ayi ohwe sa nipa be miensa ba ko de 20 million
baako de 12 million baako de 16 million na say na wo je bosia se na wotwe ukotua 16 million bra be ma ye 12 million be na wotwe bia no ye mfa 1002 mra na say mu bewu waje bosia 12 million 15 million 20 million na wotwe bia obetua say 1.7 times 7 adan ubewu mo mama ni nda ho abusia ko Facebook he like share abofu ya na why na said you na yem caption ma me kama taxi driver any taxi driver so mu di no kure pa no ba ko nie na ngobi a wada asora homache no num ne fa abọ na konhoma ebi kura omo akonhoma na car no ponye ne dia nyame yad ma okoye sales na wafa polythene bag we wo ma me mfa ngoye den ma nwia enti on nama na wanhu na ma magina ade eche a da so nanka wadi ba brantie ne se da bi na akwara dan na tie obi busa se mi hu se na akwara mono dan na so nti akwara mono dan na so nti o ye batan na akwara mono kra na so kra nka me mfa me mpe because enye mi sika e obi mfifire sika na ayira and mankoto no form se na da form de a ebi ene mi nkochi ni nkope but edamikam nti me fa deliberately by say me do obi mfifire sika junior nyame hira wati ko Facebook ya de like share nya da bia na me din se huhu bebrew we ya de a ya basoba bono ahafo sunya ha taxi drivers enya taxi drivers bia na be fa we ya ode be bada hwe bosumi nsia sales boy na ya de mon hwe wo Facebook like comment shira no bompa ye ma no kankuranhyasam ene eye nsem gu no so e wo Facebook mame wate on na gina ho no ye friend junior on na hye yellow no sika no so na ebedi eja manso ho na me putu no question so say brai na me sika no 2 million ye sen o say 34 na me say de edi kan no eye mo na na say dada o say brai dada na me say na to so bi na o say ba no sika no mo kire 1 million bia no me de ababom 1 million no me de ababom 1 million no me de ababom ena eja me gina mpanifo na mu na me da taxi driver na se ena me sanso da ne sika no ede ema no osofo antwi e wa ha me pa cho ye bedi nkomo na before say ne bedi nkomo no obi akobodua e wo sunya ha se so ama ye kochire dedua no watiti bi de ama ayi chiame a o mde ko ye no sa o si ono so koto se chiame ni gu nsa na chiame ni nsa na ogu no ena ono so se nipa boni bi a ompe sunya yie no sa nipa no munku no nti ono so ne nama no so se bibi ha no ena ono so fa snap no so nipa boni ono so ompe mi yie na ono so pese mabrabo enya wa wie misika no na otata me no na nanom ensamanfo no ofre boso be samiansa na panyan ena chiame se machi udedua no so he ene yenche yehu dedua yencheche yehu na eno nsem no eboboba ochena na de che ne gwoda yesu ama eya munhia yen afei yenko studio na yene osofo ntwi ninkomo da bi osofo ntwi ta afre yen ota afre a ose momomoni na ho momomoni na ho momomoni na ho me de mi ni freedom a ahenkro way back ansana nyame adom yesan so abehia e wosunya yamfo ene ne mpatamu osofo ntwi krasa sunye nkan Anka on so na Poku. Na mpa choboko de. Adom na ode adom yen. Isia ye na ache o. Che papa. Isia ya ache ye. Na still young o. Sa o. Nyame na di ache. To na say asofo ntwi. Nyame ahira o. Ama wo nkwa, ama wo hoden na awrade mfa bi nkan ho. Amen. Na omo yokoduro ehonhom. Amen. Mpa cho ye mompaye. Mpa cho ye bompaye. Anu nyamo nkan wodin Kristo. Enen so ye da fofra wasiesie e de amayen nyame onkonkron be kan yen ho maye nimdie ne hunumu ne ntiase amen papa wona wotie ma wo hunumu amen yen so aye wo ha ye kasai maye nimdie ne ewia ya kase abaja wona waye yeda wase wadom nti amen amen ozo fondri nana abafike fa me ko adropa ye shares ye free adropa amanfo be kaye a emra case bi esi ya enkoda ewuwu tim ba choko Facebook na ha de menka adroba ene matie 4 yaw
ye be wura nipa setenam na ye wura tworo kunkun mu na obehunu se de wiase esitie e be so ma hunu se nsem esisi wo Brahafo ha nsem esisi wo Ghana ha esisi wo Sunyani ha no bibi nsikwa na omu de gina bibi so saa funu we egu ho no na osofo ntwe de hye baako aye ne de hye no ono so na de hye 9 na baako kofa no free okofa no ane ba efiri mochire oyi ni firi ginum na ono adware no akora na nitrima pai miensa na ni huo tete ho no ne papa ne koyi ni firi mochire na ono yes na wo ho no he akora ne da ho no afi me de okota moko papa na ono ankasa eko eye mochire adaka ni mu akoyi ne ba ne de ne beto ho no ene so be yi a chiro sisi abofike do be ko na ono ne ba okoto se accident yesi ewuo ono na de ne ko mochire ma mochire ma de ne share ho tam so se okoyi akwara na ba be sie no no mochire man se onya ho because gs of ntua ne ka efa sa afunu na egu no na se nti se minya de ale mochire ne da ho no mimie ma na wakoyi funu ampanyina pa na mochire man na bia ma no na wakoyi ne ba no ono na sene mu ba nya ne ba anya ni nua ba ono na sene mu ba na wakoyi no adware no abon pada ashe the boxer ashe the singlet afi ya pam school uniform because the school uniform see no na wa dress it so otiase a o dress ne na pepepa abon pada ashe the socks eyi awi asan de na to adaka mu asana tena adaka no so e de abesi ba bia yiginan ewie na amanyofo aba be ye hu dede saa ye kwei enkura na o ma prepra no ye beba aba be hwe obia be hwe sede obia ho sitie ye wie ye bepem enne politician biansi adoro ba bio on be ko ha na bi o mo ko campaign azafo ntwi am found chassis mfiri ho na fi mbe wie da bia idin komo telefon so on this issue we will be a near fee or sound so your soft. I didn't know. Nana Medasi. Yenina ne Yakai Hoya. Same way see a nedding. Papa. So for my fancy, I can see Emma Adolfo near Boafo. Mentionum and a main contanum a more dreamful. Sompa FM. Me papa. So sana hene ne me maame antebo wa Sompa FM ene me nuanom Isaac Michael ne David ne abusua a wo so anso nyina okay ene abusua a etie me nso wo adroba no abusua no nso ade kakra to ye ni wa besima 27th of this month oh ebio ye be kwa akogya ye na we de so wanyini wanya 787 oh we di ne na me 87 we di ne na me what time na kra 78 na kra na awade ne na me ono ne ye na na ba ko pa na aka na tele se modene gigi mwani nti sisi de ye we de ye be so na konkon we na no mi hu ye na me ya adoma ye be ba bi jaw ya te na da masi all my first life se men chairman me mo my first life me jene so you see o se wo twa me parliament o misia o mpa gloss na me no ye be twampa ansa na mekwa mako nana ya se bibi nsi kwa saa asem na si ye no asia wie na mom ye mu bi de ye di akire o ka sa e tele sen de ntia ye di akire ne se moja hwiegu a bibi di akire moja hwiegu a bibi di akire bibi wom bibi di akire fiti say from Genesis to Revelation nyame nkire ba bi akwala ewu nana sa Psalm 90 verse 10 and I said 12 no David Moses no obompaye eno o kan asem no Moses na obompaye o kan asem no onya 120 years enti nana wogitum say 87 to obewu a obewu nyame ate so de ya beduru 120 na 120 na wo se nia ya bonu dua mpo ese se wonya na 120 ya bo dua no ti ye bo dua mpa na sa wo hwe wo ho so yi a
Now we are near maybe 120 ne de. Na se won hwe won so ye na okobo ebo odua. Eno ne asem. Okodi trago bi so wakofo obi yere. Ne ya bo odua, obeda clock 120. Yo. Ene nti nana. The mekan of afa ho ne say, "Sa ne ma na ekoye ne nyina besi ne." Ya ntehwe. Ye ombe kan na ye fallacy. Hefo be kan. Ni ampanimfo ne behia ho no kan no, including GS nyina omo kan no. Ba kumpo ni ho eba omo ye hwe. Enti be peme ne wo na wo ho Na ne me say ye momma ye hwe. Amanyofo amanyoso be ye ne ho. Ye ntehwe. Nkura na omo prepare aye politics. So far so wo me prepare na say na asen ewu aka ho. A chere bi wuwu kan ho. Yeah, ase mienu asen ewu aka ho. Ye hu MP ote akonwa so ye hu de opa MP adie ye hu DCs. Omo nyina ahye bose nkura na omo te ase no. Wo mbe hwe omo kopem se obi ya beti. Ya no ankasa. Sa show no. E koso no. Na ye show. Na ye political show. Sa. Ena ma me panimu a meka se e ma de ya na abada ye no. Obae. Obeduru ye. E free sa ada na chi no okoye no okwa aba ono no. Onsi hobi o. Onsi hobi o. Enti sa pole na. Omobdi animu be ye no. No. Nti both NDC and PP. Mre no so a Tanonof ye twen wo. Ayasemu Nsem Sisi o. Na je se eye camouflage bi, eye de bi, ene campaign bi, ene ahotel bi no mbe ye no. Including GS. We go MP by on our Facebook no come. MC by MPP chairman by NDC chairman by GS by HR by regional director of education the reps ne say all the educational apparatus ni nyina wo mo by internet say ehwebuana no problem na ye de enim ni say obi na kan na say wo se tintoto ile bibi wom nti ye nso so ye ma ye ni ada ho na de korai wom no ye pe ne ye hu na saa asem no akokɔ nto badwam ye mfa nto fiti say nea obi na ye ni bibia ohintae eno ye na ye nu say nipa bi a wasa ase so including nyame oboye no your secret is your power. Okay, Matekasa debia ya otaka say ye ma ye ni na ho Nsem Sisi wo wiase enne yakɔkye akora ya twene moja ɔkyena yakɔpan we wa ha ɔkyena kwanhia we yasi ɔkyena na BBC yasi de ekoso wo bono ne ahafomantam oman Ghana debia wo si ye ma ye ni na ho na Nsem Sisi ye ma ye ni na ho Nsem Sisi ojo fonji nana edien secret na wo ha untimi nka nkyere yin nana ye ni a esese eda ho no se wa ma wani na ho aware mpo Sompa o ware a asemba ho wa ma wani na ho a woni u clear moti hei asembi ti maba montem eninti nana me ma obi a wote Sompa FM enka ti ase ne se nana suspect everybody and trust no one. have you Suspect everybody and trust no one. just suspect you be huni say obia no Betimi a how betimi a yew na nyi obi aso ni including your wife nana me say suspect everybody and trust no one. Aso what's be mood Nana asofudie na yedi no nyame frɛ me da ya ode ni me no na me yere nka ho sure enti kwan a ya fa so etete me no na woni ho oba abeka me ho nti oye me boafo minti me fa adwuma no ma no obeboa me amma ye adwuma no nti adwuma no oye aduru ba bia obekofie na aka me ene wona aka na attacks bi aso ba ebeba me so okay nti me yere oye boafo wa adwuma no. so you suspect everybody and trust no one including your mom and your father. adwuma wo if you out Mami ewo don't trust papa ewo don't trust them adwuma wo and trust you you. Je wo hudi nana so far as ya obehia se say
When it be more eco competition, you become better. Now, one can say compete with your owner, you become better. Okay. Say, who said we are? Nana, say, why aim 120? You get it. Menya me dwuma me yi. Me fa me ho ntoto sofo bia ho. Because me mate bi a me ne no nyina ye wode ni ye one day okuma say we invite me. Da me koduru ha me ko ni fie o say. Sofo mankola no fa kini mankola no fa ka na am say me the taxi ne buy o say wo na am say man hia watimu no na okobie dan kire me dan a oil e chance dey factory ho. Na am say David me de we no me nhia we anu nti na wo bere no enti nana ye kasi ye jatworo no ho aka asem bi e bedi toro o chame enhwe bibi e wo 1 Peter chapter 5 verse 5 to 8 Sompa FM. Abusia ko Facebook ya de beto na wahwe and na me simi hunahuna na ye ba eye wo fie ye be wadwubom na osofo antwi eye 1 Peter 5 to 8 yo kamnema tifo nyina ajo ene anwumre Peter ngome dika ne tre enum chichemu eye tu che na Bible na wokenkan chichemu enwotwe enum ekopem enwotwe enum kopem enwotwe ase mofra ho brase tifiasem enano Sara na mofra nso momfa mo ho nhye mpanimfo ase na munyina na ose na munyina mofra ose na munyina mofra ahobrase na monsom mo ho efrise onyankopon si ahantanfo kwan oh se anana na e ka se akwara kete na odom ahobrasefo se o ahobrase a nkobe ye saade no ba choto aso ensano enti mommre mo ho ase nyankopon tumi nsa no ase na wamamoso bra esemu enti se o ma wo ho so a de obo no bebre wase na mom se obra wo ho ase a obepagya wo enso se momfa mo dadwene ne how nyina ento ne so efrise odwene mo ho me ba cheko enwotwe no ose wakan so no bacho makan so enso ne momfa mo ho momfa mo dadwene ne mo how nyina ento ne so yenkoi enwotwe ose mo ani nna ho monwen efrise motamfo bonsam no nam se jata obubum hwehwe de obenya no amene bacho mante nwotwe no eno na mede aba mante ose mo ani nna ho wose mawani nana mawani enna ho monwen wen efrise adentia motamfo bonsam no tamfo wo ye bonsam no me bacho ko motamfo bonsam no nam se jata obubum hwehwe de obenya no ntina na so wa mawani ana ho jata obubum den wo de beyo obemene ntia so ma wani eda ho nia onka bi nhemu no wani beba ho so no no de abaabo enti sa wo suspect sia oti hoi eso ya alert na so ono so ye de ben ono so ya alert na ono hu se why you ready a na so hu se ono so ya ready a na game na ye de enti ese am ye ni eda ho ye ni aya ma na ho nti no brank yese sunwan etra sa abire no nyantra ye ni a enna ho nti no enne me back kai amefo ya branti we na minitim o si sunwan ha ba bi otika wonam ba bi na akromfo de sekan agu no so na apresifo jejan ba bi okoya o se mokoye wo ye okoye dan wo ho amanani nana ani a enna ho nti oba na dwen ye ne se waware awi de opebi obeye no onsisi ne ho yi be man kwa oma nia ofi northern region ba odi boy wo banku a ye kan bi ase nana boku koto banku na ohwe no na no pagya table no da kosi ba bi
na akotena so no ade ne sika akoto pure water na ode abeto ho na wadidi ade eche kwa a na aye wo saa fie wo yira anya wo saa asembe na beba oba na manani ana ho nti na ni beba na ho so no yes ti so ma woni da ho a ade ese so ye bia no ubetima ye den aye enen so ye say we gonna high tech obi ampe so ba yatete kwa ba tro no so ama yate ase se obi fa hwefo dwuma wa fa dwuma pa wa ye oyire ba akuku no wo se onye abefo ya na menu na so fo no ya na sa ase no me bisa me tim se ndi ye kai wo se onye abefo na so fo no kra no so mo no nse bia mo ye local so okona high tech enso wo se onye abefo nana oka bibi wo Jeremiah chapter 6 verse 16 broni edena mamre beje ye de ne to twene na wa to ye ndi ayeden atwene hwe aduane bi te se me na aduane mi ni bi ntia na me yire fini din indomie nana wonim se wodi indomie a 72 hours na digesting we na go besi ho na mankan ya toto afufu no to esi ho no akoto indomie 72 hours na digest here yani na ho ntie me pa cho sesan Jeremia ngoma no etre eye ensianchechemu edunsia ose se Awurade esieni monkogina akwan no so na o se me no mienu se ye betima ma yani ada ho a yesi yakogina kwan bi so kwan ba ya monhwe ne yenhwe na mumisa ne yemisa tetatempon no bi atetatempon no da de okwan pa no ho na ye kwan pa wo eda se na momfa so ene ye kwaware aware amekwa ware no me ma raise 1002 na me yire nso akọ raise 1002 ye wie ne akotena fie ho a na me ka kire me yire se he a obeti ase ye kwaware o aware na ye kwa akọware no ma ya ahoboa ma yi 1002 oba nso akọpa bosia 1002 ode abeka ho ye koye buffet ye koye serve yourself ye wi a oba no obebu mi ana omumi ntanyo nkwa na aware ibi na so yi aware no so ese me na me ware wo ene suatra nti nana bi kura a wo maame da ye be yo maame ho ade na opoto mako na papa frɛ no abranti ejina we so baba yo ho ade o maame se mate kokko poto mako ɛna omoje nsa fufu no ene nsa kakra bi on be omu wi na na poku maame ho ade ayeden awi ye wo ha nyina se be ka nokora ye ware no kwan be ne fa so be pa cho osesen ensiana osena munya home ma mokra na ba se benya home ama ye kra bra ye ma ye ni ayeden ada ho nanso ose ye remfa so ana ya hawo ni nyina ya hawo ni nyina ni o enne obi anya hene na obedi na mo mamamra na se so ye ne de ontimi nye nana me ka ho Bible mu from Genesis to Revelation e bia na sie wa ho ba bia asofo ye he quote e wo he ara asofo mu nshiko eni tworo num nti na no emre Hare Krishna ni ne ba ha no busa ne se ade no mu nshiko no mo motai osi o kenkan tworo no ko akire a quote bi ani na wo mo de ya anwe ngoma nti da no a mekoshi abofke fa me ko so obehu na obo nse wo ma tama wo mo ba ye wo mo ba adwama na so wo hwia ho no obi an hyekoto wo mo yi ni nyina ya se yi tete disciples no ntoma bi ya fomfam adwendwendwendwem eno eye bone ana kotu ni sa ne tete brabro ni de Bible ba no ordinary dress code kan ho ye den e bai nti eno na sa da be na wo so saje for tena konwa kese ma wo he kotu dabi jese bia odi na sem wo kotu ho de enenti nyamedwuma ene ya mamere ese se ye hwe ne yi na sa odi fufu
enye amamere nana omfa won sa na di fufu enye amamere ene de wo ye yo John 11:35 Yohane etre eyedu eba konchichemu aduasa enum no ose Yesu sui edunsia no eno a nkobi Yesu sui sisubi bajo sisubi Yohane ngoma no tre eyedu ba konchichemu aduasa enum no na Yesu sui na denti na Yesu sui enne niam a ekoso no Yesu hu a na wosu nana enne waje maku aboso o oye maku ni nyina on da no but efie ho niam a ekoso fie ho na emrante ne maba wa no hu so nyina ye ono a ba nia wote fie ho nso onkwa asore no ono ye de ani ayedan abunu nti ohwe wo a waje asore aboso na waye asore ba na wo nyina nchen na waje asore aboso na wo ye dan na wosu since 1957 besi nana how many years 67 years. Nti ya di 6 March how many times 67 sa 67 times nana yetim di sa sika na ya spend na chechiri sunyaman we nkure ya akwa asie we suku a omtitim nti last year 6 March ya sacrifice ya ma amsi ni ampika bom na omode ko chechewere kokora omunsu anka enye yi ana Yesu transe hwe ne din na osu Bible say oba bro ho asema okunu but ene oba bi abre no ho asema na sofo so wo yero na me sofo mpimeti asisi am Christ Redemption Teaching and Prayer Ministry mu na se ochia me yere bebre ne ho asema me na me nso me yire bebre san bre me ho asema me na poku so yire san bebre ne ho asema me a osofo misisi mu ana me yedan ene de ekoso wo eye Ghana hapa wo sa brantie kuma obeduru wanima papa okoduru fia ofre na yire kwasi papa brako anantu nua na wara no kwabena especially ko yemma sen kakra na mo chewa na jaye dino obutu ase kwabena poku e enti sa ne ma na akoso nyina no Yesu te ho a na wosu nana January ya kan asem bi se afi wei abebetu o ka se me kan sa asem abe ebetutu abe ebetutu ana na wo hu no o wa nintine ne akasefo a omoko sa last month ne this month sa okotofo no omuyi ano ayande o enti obi ani abere pedi o de be na sacrifice de wanya no waboka this one force nana nipa sen ena dan no buye no ikun wo mo abruchiri including your Ghana player eye dan ena yanko a wo no ana bo no de na nebo wonte ase etesani apono safoa niama wodan num na pono no obi abupono nani amanfo benya kwan wura dem ha yeden akofa ye nuara na oye adoye but spiritually na waye a stone to others inti onu free mu no na nipa bebrebe tese honanim se 2023 obeko onim se na wie ya ba 2023 bisa o se abebetu na se nua nyaa so wo so a ekabe but abenu betu ti sa abe na ebetu no ono nso fo so se kwambia so ontu obegina nti onya wona na poku a no ode wakoye sacrifice no dana no 2023 yenim se ponko ne tumirika pa obetu mirika adifa ba 2023 ponko betu mirika atu jame obewe ponko bewe obewe ama nwa di kan achechede be di kan enwa beto so mienu 2023 ai anentia ensem eno aso ne eguso no ponko betu amrika ai ama ponko no bewe yo ba chichide be di kan amanfo obere
na wonhu se homo bre apanko bre pa market we fi sa bre koi we ko emmen na etutu no na ebetutu nso you say o say when the lion roar who say jata ana yesembo a jata o wuram no bom abobe na tim gina ho not even an elephant was no current me now enti se yen enwa yen chichide se ya me ani da ho ne me ani ba ye ho so ne ye sore se no yan so ye beji de o maje afiri ye ho na yen sa beka na yen se ka no na omo ye no ma bia o magege nkrofo ntakra na bini magege nkrofo eyi edie na omo de dreni e na amanfo ye den eno ne emme na ebetutu no ahwede ye behye nsem be na wo kekan pongo be dikan ama nwa asan no mmebetutu ena ahwede ye behye jabehye papa e wo bro hafo Ghana spiritual ahase enso fiti se man no ye nyankopon man o enti se mienu miensa ni ba omo so no omo so ombegina ma ombe bread ba nyame be fa omo so age wo ma ya pia omo kogu afiase no ama omo ho ye den ato omo enti afi wei obi ama nani enaho Kristo sombro niama miensa pe no so o ya senta niama miensa se bompaye ya kom chene kinkan Bible asa tinne osa asofo mpanimfo asore mpanimfo ene asore manu bebrebe waya fasting na by yet problem no edaso nana mabom paya mama tade afọ park so pen me woro timmu na masen ya hye meba me yire na oware me honhum no asan na me abeda wo mu paibo ni nyina echi no obesan ne wabeda ana sesi ya ye ginadan ya chi na safo akuta sie no ofoma ne ya pese ewura dem a how many times of Jesus ne boy baby about 3 million Jesus in me en chese din no to me nim ewompa but aye na dwuma oni ese se wo bono bra ese se wo ye de obo mpa boy ya 3 o Matthew 7 say was ibom obebio hwehwe na be hu bisa na de be ma bra ese se obisa na obum kan ho na obum afre no aniti papa wa kai me the quotation we emra Moses nyankopon suma ne se obema ne man ensuo anom no obema ne man ensuo anom no nyankopon ka kire Moses se wokwa fapoma no etene bepo no so na ensuo ne be den ebeba but enra na making kan Bible Exodus 32:30 ho baby and Numbers 20:12 na making kan na meti ase se de wo kan na atwema dwene so se Moses call and instead so de poma no betene eyini so no ana de ball botanim na according to Exodus 32:30 o kan ko ase ho a nyankopon ka kire ne se de me kire wo se ye no anya wo na wo ye me se fatene so na ensuo ne beba ba man kasa fa den fa bom so for nju so enti wa ho sere nyame som no site enti anya niam me yansa pe eboro so ti se yama ya ni da ho bibia ye na kwan bibia ye na kwan nana pebre pa gidie ben na obegina so a pebre ye dia buro be ma asagi kodua bedua it's not possible gidie ben a nana you see is believing and your belief is seeing enti na kire se Kristo som minimum sorry bi minimum school bu odoma mekurum schools be semiensa se du som kwatro BEC ya school run ya som panyini nkura ni nyina ya fasting na otwemiensa bompa ye sa fasting na otwemiensa
Until the okay na say enya fasting no and a bit me atwere of any dia ma. Fasting be that atwere so yana ma. Some case obom pan sana fasting na nyame won konkoro be show ma. Na ne say aden na ne ommo man kora no o register wo mo class 1 a. O man kora no nkotena fi no parents kora mo mo nya fasting no fi. No mo nsu ade o mo hu ade wo fi. Fasting bit mo akenkan. Some case fasting de be ma nyame honhom be ba so. E na Bible nso nyame honhom ba so a. Obe ya o kai fo ntinka akotwere exams no. Obe kire wo say usua. De wasua no na o ba be kai wo. Okay. De wasua no e na honhom no ba wo so a o ba be kai wo. Ntumi nya fasting fa book ne nto. Say nyame ba be ya o kai. Nanai. Papa. Obi ebo ne PhD. Ne sofo kuta O level. But Obama sofo no bompa ye den. Emano. Se mpa bo no nko atim gi PhD na. Nka sofo no. Nka wanyi ansa na we ne babaje. Na yanti ase se. Ena mehirawo ena sofo no ni nhirawo. Nyame na di nhira ye den. Ema kosusu anso ko he mabusuafo omugu ha ese omunya nhira. Nana memfa ma wo kam de bekwa akoma wo mo ba odi nhira na befa me so na odi ayedan odi ama me ntinya wo nyankopon ne me yankopon ye nyankopon ana nyankopon wo ho ne nyina no obi adwuma wodi ahe ne nsa se onye den onye ntidia opra sore dem mo no oja pra asore no ebetosin na ya yenyimu ya ba so fudwuma mu a ya yenyimu yakwa adwuma ma ya yenyimu na nyame ni mobia na onim senti a obo obia na nipa bi nso ama honhom bia wura omu wa ha se wo destiny no odene nsa be den beka na sama me no kan nyina destiny ho asa na me no ye den eka afoforo nkra bia kodidi bi no mo ho ankra bia na amanfo de o mo nsa aka no eno na wode aye Mr. Asomasi panyina Asomasi a wodi aye ho ahwane ewo kumase Ghana Sunyani enti ne ono obeda ne ponko otumirika odi first ana na men nso mahu se no me destiny akodi panyina Asomasi ho ti se me destiny akodi panyina Asomasi wo de a ene eden ena menye fi se Kristo ukono odi yen ja honhon kronkron se onka ka yen the ema prophet no mo ho ye hu no eno no wo research no na prophet no so bisa na honhon kronkron ye den o ka kire no na go so na research na hwe mame tuntan me fa quotation bi ma hwe tumrika fa me ko Proverbs 26 verse 2 Proverbs 26 verse 2. I was here joining Facebook. Now no, you know the incomo, a day Gianna, churches, a dinkomo. I dare here, the promise, Nana promise by, or Chirel, and Nima be breed. We are nearby looking also. And then so, you do bow fee. Proverbs 26 verse 2. One casa fee. Wabra boom. A day near cost, you be an spiritual. And home come on a year. Nana say a spiritual mpa ese se ohun ne kwan okay ana me kan say ye pray ya tomo sie de safo na sifom ye gina ha ye bom mpa ye e bere bi eno nche se mpa e bonye o na obi a o ma na nida ho na o pa de ahwe no o ye powerful chen wo a u de da bia na se duada wakotara mpai bo ase u beduru adwum ha 4 o'clock branda wakotara mpai bo ase o beduru adwum ha 4 o'clock ukua da saa ya wada saa fia da saa asembe na wadwuma wura be kan kire u wie so abekwa akokan kire ona na abre wo tifi se on so obayi o me ayimi edi ayewu laziness wa mo ani anyeden ana ho me ba cho proverb no sesen membu semetradio no nsanchechemu mienu no osese de apatupre chini. Na ti asemo eye o. Sede apatupre chini na asomfena katachi. Achemfena katachi asem na okan yo. Tuo no sara na nnuabo hunu remmemu. Nana eno susu nti na yewu no. Nnuabo eni nyina so de ebere ginam ebere aba mu. Oh nnuabo ebo mi enyame obekum.
about 60% and 75% what krim no eduabo. But obegina quotation we so aka asem na oh what say send the apa to pray chinchin na aso franka tachi so yeden on so chinchin no sa na nuabo a Ehunu. enni nyina so onye den emam yo hwe Psalm 11 verse 3 say wo tintim e koso wo police service mu a tim nana nipa wo peduabo bebre no o nim de nje obru nua no obi o ho ne contract waje nyina no enti dua na ya bebo no dua no de ho dwuma menka se sansuo kwabosom no so fansa kwabosom no so tanase na bisa wo ho se na asomasi kura na de na ba ne tima obebo medie me ne den bisa wo ho nsem bi na bisa wo ho nsem bi wi a na wo se on konkron wona ne kasa na ne no dia bisa no asomasi abebo medie menya den obekire wo se yewi me ba jo se Enyom duba ko chichemu miensa no. nana tiu Osese wo se nyina so a. Osese nyina so a nana poku nyina so eseye a na se nana poku ya tini ni a obeye den. wanka de bonyeni wanka obi on kwa asori o wo de abase se oseye nyina so a oseye wo tini ni nyina so a obeye den sa fa pem no so ye Kristo enti nyina so no ye Kristo nya sa se Kristo do be antimi se no but wo nyina so no obi ase no nana mebisa asafo mpanimfo bia ye nan bi omo nyina wa asore ba kun obi a omo kire omo bobere pa na bisa omo se empire bo ase kire se na ba kun se empire bo ye kita hodi e da nipa ne Nyankopon tem na me se mentitwi papa mpacho kan borofo oh obo no phone so a prayer is a communication between man and God. Na me se underline the word communication. What is the meaning of communication? Na communication kire se sa yeah anopai o sore ye se oni nyame din kita ho ana ne nyame ani kita ho o kan wasem kire nyame mu ya be na nyame de ma Odam famai. o je se o mompai no so if prayer is a communication there now can asem kire nyame ma o mu ya it is not a communication you just report to him so communication beyond there should be feedback. Report na ma o man a report o mompaye dia den ye no me say a report na ya ma complain Na ma emisa we yo. Ana metie pa ka se ne ye sori anope ye bompa ye ye to nsa fre ne se o meka ye wo metena mu no ni wa kan yie pa o to nsa frɛ no oba ye no kan se na kyerɛ wo se ne den na ye ne den na beba na na hwe yie be na ye se no kan kyerɛ wa ba no wo honhom na o kan se kyerɛ wo honhom enti wo no na etene me o hwese be ya me nso de me de to nanim no obe ya ma me enti mo ma me nkonso hwem ye Nyankopɔn no onye mumu o kasa ti ase se ye wo Nyankopɔn ne wo nyame ye Nyankopɔn no a Kristo ko o se wo de agya hon konkon no o frɛ na o kan asɛm kyerɛ nje so funti ya den ne ya ye ni nyame yo nana ye tese ye nin komo ye kan asɛm na kyerɛ no se ya report ɛno nti no aka kyerɛ sɛ wo se e free tete besi ne o misa me hwe o kyerɛ no wo se o misa na hwe nti bi ba ye kan no nti nana me se tenasi kom hwɛ saa ayi no China for film na omode ba ye hwɛ no nti ye hwɛ yeso bi wo mana wote hodin wo se bibi kasa kyerɛ me se me ma no bibi si ba bi o mo wo no nti me nkɔ hɔ China film o hwɛ saa ayi no saa mi refi saa ayi ni o mo film sra mo yi no de o mo translate ni konkum bag ya mo ene saa ayi no wo se bibi kasa kyerɛ me se bibi si ba bi ankola no nti me nya den me nkɔ hɔ man ko honti no me ko na akwa no bibia yeden that is the Holy Spirit o mpaye na wo bo no o consent chese mpaye no ya ye na format na da ho 24/7 ya na nyame ase
Yansere Boniface. Yes, sir. Boniface ne kwa na wo se na question mark wo. Wo free fie ba no. Wa mo yira ko homa na ubu ofuru na wo ba. Wo betena so de ne. Nya Awurade fa mbone che Awurade fa mbone che Awurade fa. Wo se fache. No no so de ayeden. Odi achew. Enti Christians, we are naive. Yeah, me can say you hear man say den. Ye nimpa we are pretentious. Me nim say me dem obo na chewa. Nyame nso de me de be den. Beche me. But me mfa wo de na nya den. Enche oba me pese me force Nyankopon say. Ofa obo na enche. Me kwa ba na me kwa ba. Ye beto aso. Koduru ana Awurade na fa mbo na echem you. Papa mama aka we de kono osema Awurade a. Mebacho yes ya also come minti. Ye na ja wosoro de wonto wa hini mra ne opanya wasase so se ne ye no wosoro me dan aduane ne na fe mfonso che so do de che won na ote Yesu mpa ya wo kire ye ni ti se odi munsam no ya adwuma odi obi bone be che no na odi obi bone che no wi a ukodura so de ho a onsan kosere but ubekwa akoda na sese odi ni pasese waboa me ama matimidi na Poku mfumso a ne bone ayeden ache no anto de me de ne de ache no de Awurade minim se me nso me de no odi ache me o se na obi de ka ni wura e kan se oje ni sika afri no ho obi beka bi ma na de che no ono nso firi ho a okono na okwahu obi a onso de ne ka no kan ne yeden etimu ena ni wura no be hu no se sa temede ni firim na de aka no fama de yeden nyame som ye give and take wo de obi bo na che no nyame nso de wo de be yeden be chew ndere so fa ni se hina ye koyi ye som nyame ade heaven e be din o anya din eno a na yegu so a ye kire ye ho no we anya asem foforo na wateda mateda because when I am na asem me deba no is undiluted dey be anya on dey undiluted wateda fa na onya dan on fire nya ho asem no ba ne awo na asem a obeto no wo asem a wo kan no say undiluted nana nyame som ye principle nyame som ye principle enenti wona onsom Kristo no enam se wonya daje study niema yinti no omo ba no omo ye se nkwala nketenkete no because ene Kristo som na koye se in my little small way no e se me create bibia me ye free na wo ho aye den achiro enkanka menu anama sofo ya for so say ye be free na asore ma no ho achire wo kanka mo sofo ntoka andam but Matthew no say no Luke 13 22 to 32 was it Luke Nsem ya 17 say mawani ennaho mawani Luke Nsem patre do miensa nchichemu aduonu mienu ko aduonu emienu Luke Nsem patre do miensa nchichemu aduonu mienu ose na onenam nkuru munne nkura asere kyerɛkyerɛ na onam sore kɔ Yerusalem aduonu mienu na aduonu miensa na obi bisa no sɛ Awurade wɔn a ɔbɛgye wɔn no yɛ kakra bi anaa dumiensa edunan no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mompre ɛhyɛn wɔsɛ mompre ɛhyɛn ɛpono teatea no mu mompre nhyɛne ɛpono teatea no mu na mesem sɛ nipa pii bɛhwehwɛ mu ahyɛne na ɔrentumi enti na Kristo som no ukoduru ho na ye nya ye nyina na ya Kristofo ura den ho aye 3 groups ya wasare kofo ho ya wa Kristofo ho ya wa gidifo nso ye den ho asore ko ni bi anko heaven Kristo ni bi anko heaven agidifo na be ko heaven amakus ko se de bi anko asore nana heaven ho telephone number mbacho akwa hoda na ye den na aka heaven asem
Enti den o kind of say den o gina dey so na ka. Enti agidie for na ekọ heaven. Anya Christopher. Asa Christopher ya no benye gidi Christopher no bia. O se na wona woje no na dodo a woje ni dindi ye no wo ma wontumi se o meye Nyankopon ma nti Nyankopon ma na bekọ heaven. Na tade a wapam ti no okọ asori o. Asori dem hodi agro bebo odua. O ya asori ko ni Tisai. asori dem ho na wote no. Asori no mra na odi so. Asori no mra na wofoma. Odo bekọ akoma asori mpanyimfo. Obo asori mra no ho ban o ye Kristo ni. Nemum. Cause o say mon sama mo kan akakakra bi na mama me aye Kristo ni. Ye ka Kristo ho asem kire na otie no. Ono ne Kristo ni. Na nya omo nyina na ye ka kire omo a omo fa. Na ne ye ka kire na wafa o de tu anamo no wa beye de ben didi ni. Enti dem mo group ni yetere. Asore kofo a Christopher na gidi for na se gidie ne ade gidie no obu Abraham bem de a gidie na Enoch so de bu no bem de a gidi for na heaven. Eye wo mo de. Enti ye gudam wo bebere agidi for sen ene wo. Gidi ni mu atan o. Gidi ni yi atan. Na poku. Nkomo ho ne se na nsen wasori ba enya me fe. Na mesrawo amanfo bibi hweye na wanya den Onko yemi. Nsu nu ahu sa wonum bi. Nti sa no nka ne se. Ese se o kan nyansa ka ye den a kire wo na wo kwa wo se Papa na kakasa. Ya sema wo ka kire mi. Minum bi. Na boku enti wa sa bra wo ya wa so ma wo boyi. Eye. Sa bra boni wo ya wa ha ase a wo ye ebebo. Na so for on come on to asori ne mma no na be sha ase na Poku Piesie pa na ensa masem edwama na loto Se do se de bufo kan kra de wo hye me nkran se me nyere me ho nya. Isaiah chapter 1 verse 2. asem no ha be tu bi ahye dam Nsem Sisi Isaiah Arenti abusunya ko Facebook o hwe like no wa share da bia me ka kire o se Nsem Sisi no ye de brawo aboboa no Isaiah ngoma no etremi no Trebako chichemu mienu Isaiah ngoma no trebako chichemu mienu osoro muntie sunyama muntie o asase ya so yaso na awurade akasa Nyankopon ayeka asem bi akire wo nanwumre o sesai maye ne mma waye wo mama waye mma ama wonanyini na mama wose na mama wonso maye wo mama wo manyini na masan ma wonso de wabɔ me so ko toaso miensa no nantwie nim ni wura wose abo nantwie o onim ni wura na funumu nim ni wura didaka na Israel de ba Nyankopon ma o hwe da bo wo mo de onim memman inni ntiase onim Nyankopon omun ntiase nti agesa wo ma wani yadan eda ho na onya ntiase na ma Nyankopon yadan ehu ante sa suban na wo mu no Yesu yadan osu nana cross yi kakraka hada ne ko mu but asore ma wani wo mo twempana no nkrofo ayire no ma ofa wo mo no edoso pa but abrantie bi nso ne ababa wa bi omo twempana no ma ba asore watu o masen etiabone etiasoro ni hyehyɛ watu o ma yeden asen but ono de enkrofo ayire no yenche no nana saa twetwe moja ne okot groups na ekoso nyina no about 65% asofo na edi saa ne manani enti ya wanyame asofo ene obo nsam so asofo yedai asembre bia ye ko eye ba bia omkotu funi jo ye fro san sira wanchi kwan so no mrantie mien so omkoche ye no saa se ne posa akosisen yu ofre posifo omo so IGP se mo bia nkasa ye ko ye no hwehwe mu kire sa mrantie ba akoka nipa mienu no ho a ota gina bonten plichi oye sofo nnompe no
wɔn bias wɔn to funu sorry wɔn pro nipa nankasa no sɔfo baako ɛka ho ai nei ɔno so ɛdam nti deɛ wo kan na ɛtwe mu adwene kwa kosi ba ɛnti yɛma yɛne ɛnna na yɛma yɛne anna hɔ a ɔsɛfo no ɛfiri saa berɛ yi kɔyi ɔba ɔyɛ abaayɛ aketo a nkurɔfoɔ no nya no yeah ɔmɔtwe ne mogya sɛ ɔmo pɛ deɛ ɔyɛ virgin nti ma wɔne na na ma ɔba no bambɔ mu nyɛ den ɛnyɛ den ɛnyɛ den na wama wɔne anna hɔ ama ɔba no bambɔ mu anyɛ den a wasɔre akɔ asɔre amire wokɔ asɔre na no wokɔ asɔre wokɔ no wagya ɔba no mo wɔne da hɔ ɛna mobile phone kita no ɛbɛtɔ wɔne da hɔ ɔne na hɔ wɔne da hɔ ɔne na hɔ hwɛ ɛnɛ sɛ baatan bi ate aseɛ sɛ saa gazim yɛ aba yi mɛhwɛ me ma yi a ɛnyɛ adwuma o me maame ante bo a wankɔ sukuu da ba me firi sukuu mu ba bɛduru fie a sɛ meyɛ homework a ɔte ho sɛ menyɛ homework so a ɔte buku no mapie kɔ mɛba no ɔte me nwoma ho ɔtwɛɛ me brabe suade woba anadwo no borɔ bɛdɔw na mabisa no sɛ ante na sɛ mafa buku no so te ho na menkenkan ɔ sɛ yɛwɔ daakye somoro kɔ agya enti sɛ yɛn nyinaa yɛse yɛhɛ ase afiri fie mɛhwɛ sɛ memma ɔmo nyɛ gayism a ɛbɛyɛ yeah but yɛma no yɛsum wɔ mo kɔ sukuu no ɔmo ba ɔmo baage koraa yɛmpɛ mu nyɛ den ɛnhwɛ na ɔmpa akora no baage mu nhwɛ a ɔba no wokɔdaayɛ no so wɔda o so wɔnaayɛ o ɛmfa wo ho no nana mobile phone kita no wonim ne ɔde maa no yɛma yɛni ɛkɔ so ɛna hɔ sɛ yɛma yɛni da hɔ a nneɛma bebree wɔ hɔ Ghana gyina soɔ Ghana nneɛma bebree wɔ hɔ a since independence ɔmo yɛyɛ no saa nneɛma no so nwa ha na spiritually ɛwɔ ha finally nana mebisa wɔ asɛm o dua esi hɔ tententen a soro ne fam deɛ na wa soro wa kyɛn aseɛ na ade nti na aseɛ no yɛ tietɛ ne tim so sɛ ne hine no nti na ho ade wɔ he ɛfam nti nea wohu no emu odu sen nea wo kyerɛ sɛn nea womfa w'ani hu no nana ɛdɔɔso na no so ho ɔden sen nea wodi w'ani yɛ den kakra bi na wo yeah ɛno nti na ɔsɛ yɛmprempɛ ɛkwanhweahwea no tete atempɔn no yɛnkɔ yɛ den yɛnkɔ gyina hɔ nana mede ade baeɛ memfa nkɔ mede number bi ma wo ɔfrɛ me that's it ayo ye kube wotin capture ma obi ahụ bi anka be me depa we ye kube akyi ora se we de kuba abane kubedwane ye ho no kubedwane ye ho no ase papa we de ye ne den yatugu yantungu yansan ko gina tete atempon no so na e ko gina tete atempon no so a kube bi we no nana wo be hye wo si wi a e ma na ntonso yam na nya na powder form mama ho se menyama no aka je se mama wa yi mama moto o kire de ya no me kire de ya no hye no na wo hye ni wi a e ma no nye enso yam o yam a ubenya na substance na kama pa saa de we na wanya no obi no poison a fa bi gu nsu ma na no o yam amfa hwintum kube ade na da ho no poison aduro no fa bi gu nsu ma na no no toxic bia e woni padua no o bi gu nsu ma obefia ba o waka obi a fa bi tare so bi ye nsu fa tare so na hunu bi ma na no obefe kamna mane ntre kube na adwan no se we de gese de adwan na bi nko a ya tugo na gese ko da dwemo ko sisa ana we no de uwawa we no firi ho no ese ayi no sapo no eno no na ne no nannom na fa sa wa haban ka ho onu awi a po sa wa haban na fa fra no obi a ya hye na roba fama no nom prostate for obi a prostate no hano no fama no nom na namba cho kube na float se wa bie pipe edwan de adwan no ne hono na no na wa ye no wa bo no no an mono no
na pe asawa unya no nko anu wanya no nko anu afa asawa han posafa ka ho agum no nti nshira pa na nya me nshira no be flow ama raba na da obi binum no wa kasa kwa no be suru cause be part say pipe se si ya wuti hwe ya post-it ni nyanka wo no ya meche wu koye na no mo da no ntimi mpi nko ba bia ade obedunso papa seconds bia na adunso boni padua be flow sa papa sa akube no yedi tuatua potholes o awo kubo ha yo tete atempo no ntim yama yani enna ho yama yani na wo beans dia wo ni paduam adua ese nipa kidney ese kidney ba over tenase ma kidney na sei ese awia na ko hospital do what to dialysis so ba se wo di no beans ni dia kidney na ese no eya ho adwuma wo ho abete ni padua no inside no dia na wo mesa abete nyabe a friend is saying o wa harawa no o se sa abete di nansiesi abete no esan so ye di yeni abete nansiesi aharawa nansiesi aharawa no and esan so ye yamkuro no efe ne say osa ndi so for we dem kono ma mi bisa na beans no yenni ni raw ne sa beans no ubetima di raw ubetima di afradia ne na wudi so ye beans so say ye beans ye aduane so it can be beans stew obetimi ye wonkonto efe ne say o abenko na say it the beans go in say obeye beans na wadi no akoto ba de mbo ne din no noodles no indomie 72 hours na digest this what is saying 72 hours 3 days abo no 3 days na odi sa noodles na 3 days and sana be da sana digest wasa we proko na maka ho nti yama yani enna yama yani na ho yenni bonhon yenni asiapiriwa yenni ahaban bi ne wo ho na bonhon yenni ano no na yenya broni aduane no awia na ebo ya hana haban na wo hai no aduane ese yeden yedi na unim se prekese dua esi wuramu no e wodua ba ne yiri na ne hini no e wo ba ku bi wo akogina so se ya tutu ai nka ho ya prekese dua ne wo wuramu no e wo ne hini bi wo ho a ba ko pe wo ho ukogina so a ya tutu a enka nti sa abo akotana sa aduane hini no so a tutu a enka no just ya do ko prekese dua na bulletproof on be fa free anom de ko e Bruni be fa bulletproof free ha. E no de ko e. The free Africa. Abuja. Krobi your friend Kajabi. And they the best see her. So when now no what say yin bibi ma panyi bi frɛ o. But your sans of fache yin bi o. What say yin aboa bi na chi o se yom de yes aduru bi. Me say achichede enye na chi o ne yem and yem ne say no ne yem si tra no kwan ya betu afa so abeyam de ye wo wasem na me de minimi ye say me nkon kankan me aso na koje ye man kokwa ku firi so na ye de me koje ye me de betu jem ama na hye ama yam me yam wia ma chechere de esi ho minya kokko a mesa bi egu medi minya nkwan a medi begu meden medi akomaya de bi e wo so no ebeko aduane e fe na to ho no aburo beba yi aburo a wono hunum a ye de tun jam wie na sane jawe aye kwa fumeta aye pa e ma akomaya de pa on se bode ebre a ya na ye akwadwofo no ye ta pese ye toton woni hunum pa e ma akomaya de jawe jaadi miane ho na toton na di enkonto mere sadan e woni pedi enu ai esse David esa akoma in shape no se sa akoma ya ta din konto mere bom nam fakato ande wo konto mere bom de opes wo de ka ho bi obetim de eden obetim de aka ho ka kira wo yere se onyan konto mere bom ma wonni na nakoma ene wakoma enye baako
Dinin cutting contono na dinna bomu no so. Na oyere na wode ma wadi no. Owia mompa yemu so. Chame aduane amaye nyame ma chiame no me yie. Wadi nkontomo. Ne bedo ma bro so. Azo Nana kadori be twato na asem no kora no de meka twato na se yema ye ni. Nana ayi na obisa no no. Achechede ne de no. Oya ma mfa hwe mfra. David. Yo. Ebacho okabi bi ojobu. Yemfa ntwato. Job chapter 21 verse 2. okay nti ose prekese no ye woni ni nyini ni bi wo ha ye gina so tutu a Ugina so a na bofo bi tutu a enka ane na chese sa nyini ne kura no ye brebe na utwa bi na bi a wokɔwe ana se wokɔhye ne bi na onoma na chese ene kura ne kura chese wonhyida de nti na prekese no the whole world bi wo Cote d'Ivoire but nana wunim se enso prekese du yasi Cote d'Ivoire enso De ani si okwa. bi si wo en bi wo hɔ enso ba bi a prekese si a eso eye Ghana Israel Asa. O my konkono na Ghana. na na ekɔ adu nyan na mo de bi afele wo mo nana potus okwa prekese no okwa so de moto ne ko pe boto lodu fabre me sao o de ba na ma bom pa ya ma na ma jesi ko na akọ Job anasa Hiob ngoma ngoma. yan kwan ji se no kwa Sese ko choba ye toton. Na wa. ene de o de sa ya de Okay. na nka apart from that no prekese de na ye bi ana ha ni pam So the frabe coin. Job no wase say Job anasa Hiob ngoma no etrade no ba kunchichemu mienu no. Ositie na mu ntie me kasa. Na ye enya mo awre chichire. Pacho Job ngoma no no. Timienu. Job timienu ni mu ba ko ni mienu Yo. Job tre mienu. Imu ba ko ani mienu. Osena da bi nso osoro dom sane bai. Orbejinai. nana ti asem ni Awurade anim. Na Satan so di na bonsam so ba hobi di won mu wa ko nyame anim ba se orbejina. wa ko nyame anim da ba bonsam o ye rejected stone but yet okọ na bofo anim Obejina Awurade anim. eni nti bonsam ye bono tuo ye bono taya ye Muntuni. fallacy ya dia bewura kiso sonum ade dada nyame ma wontimi nko bonsam wodin a saa din na wo no saa din no da nipa behu no wo abehu saa din no bewu wo ye very powerful Bronsam. wontimi mfa wani kan enhu bonsam na menya revelation obi betara ha so wanya revelation hu bonsam a pam no ma no sorry free ma ayi microphone ni mu sorry ko wontimi mfa wani enhu bonsam da entana se na ye buru tu ose abofo a wanyankopon nchen no omo ye omo taba ye sen nsia omo di mienu akata wo ho na omo di mienu akata wo manim na omo di mienu Tu. huja nyankopon fi se nyame ye nanim ye ja se abofo ho nani wo beren omo be hye babro nsam timi ko ti bonsam na wo asasi so a ye ne na nya ye atwe no ye nyi torom firi wo Eno ntimienu no se na Awurade bisa Satan se. nyankopon bisa Satan ya se Ehe na wo firi baayi. he na eba Na Satan bu Awurade se. Mi frasase so chini ne. Wose mi frasase so chini ne eso anante na mereba. nti so wa mo ani anna ho a chinchina na wono chinchin no oyiawa pau wohiawa pau ma wani na ho mere so ada nti nyame se esese utiminya na ohwere nwotwe na ode ada ye den Ama ho ato. but also dia o say onti ase enkrofo bi bre o na sa enkrofo na ebre no me pa cho yen ni sa bre na se bia yen ya ho me na bonsam timi ko nyame akwaje contract ba wo won konkon no kura wase wo ban wo no na na nkasa na won konkon o te nka ya saponyo no se no kai se won konkon Memo. abusia ye ni nkomo ene ya de uba fie ya de uba wadwuma mu
yɛde wokɔ wasetena mu yɛde wokɔ wasɔre mu